Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Heavenly Father. Yes, Shirawo. Asafu Yawa. Uya Kro. Oh, Kro. Dada, yes, Shirawo. Yes, Shirawo. Yes, Shirawo. We are Asafu. We adore your name.
Eti wadi ransom akoswa sempana itana yakoba bi wutri me Sraya Anana di wadi sempana itana safu Anana di wadi Amen and amen. Israel can Israel Yankopon din. Ebre so Minister Comfort nyame enhyira. CEDAR hour 70 program na Erade tumi ayekese e wodam ha. Baby a wo bia no frɛ obi na bo obi amane. Ure TV na ye SOMPA TV. Utie ya SOMPA FM. Baby bia wo bia Facebook no so eso ayehyehyehye. Na ebre du se Erade akoa a wasra ne ho. Baby amekasa okan Jeremiah chapter 51 verse 20. Wose me de obaya akode amama na man sa na Awurade aya na koa emfinhia aduonu ni akire ni papa ye gira nwosra yi so Awurade tumi na hoade ahye ne ma awie ebrem aya ne voice papa ikasa na nkrofo nkonu e papai ayaresa esisi nyame tumi na hoade wodam a wudi ye kom na gebre na hwe odifo no na hwe bishop no na hwe Awurade akoa na wode Awurade asem bre no ebre ye bekọ ne nchen ni amena kwaba Bishop Albert Sakikwapon omama wakwaba eba SOMPA TV nefe asafo ena so mejo so na mopom te sen nyame adom ye ho ye pa Bishop ena so ye osofo abana se na ye wawoda nyame sha Bishop ena manyane tie so kwa abu no we Awurade anim kwa sa Awurade ode na CEDAR mano. That's right. Na ye CEDAR our team I we show happy birthday. Hallelujah. Amen. And then I'm so we shame. And CEDAR our for the team for nyina so mama awodapa. Bible so be fast of ujuma na wafa ejuma papa e wosra na adware o. Amen. Ma men fast akwanya no so na CEDAR our eye team nyina Nyankopon o nhiramo. Enye easy say efridwada kosi ni fiada. Na nyame mfrawa na oni nyame adwene a ontime mma. Bisa me hwempanyimfo mo boye chidom asofo emra ede bedru fie ne mpaibon mu nyina mo da akire
telephone calls enya obu o say ya ba fidie so wa fresh osofo so onwure mu da if you said domet go chire ni send a line so ye hye no aso ni nyina mu no na de bi asam ba ko pe na meka kire mu a mo hwe me amotie mi ni nyame adwuma ye buafo nyina brain na ye wom ni ye bre a ye bre boni mu a osofo so wan hwe nyame a nyame adwuma no kro ba ka se wo bejai if it's asofo mpanyimfo ne asofo bebre osofo bia e da toba ha wo kwa no so aso ade ba kwa me pese ahwefo na etiefo ye dan etie mi yi pa se Yesu na nkasa kwara na oye nyame ba no obeye nyame adwuma no wamfa na ahogoro enti edu bebi no kasa onu duamono mpo ye de we ya na ose yen a ye duamono soso no eni amanye bi na ebehu na sofo hwe Yesu ministry eduru bebi Yesu ministry ye na sofo 72 no bronsam te mistraki asofo no e ma na be ka 12 na nkasa na Yesu nya convince ti Yesu se bisa mo se na mo so mbeko bia na eduru se Yesu ba be kokora no na 12 na Satan se atwe ba kwa fira ma na be ka 11 my god osofo panyi bia o hwe me ne asofo amo hwe me Bible say yentintin na ma obibia hihim yenko soa wo adwumanum na de na somafo Paul kan Roman fo ngomati nwotwe no o se o ma bibibia da o entete one Kristo don no obobo so otaya na amaninya oh my god ekom efia seda oh de me wa wo hwe me a wo tie me de owo ye mawrade biara na nyame adwuma ye boafo emo elders emo anyontofo twenobofo wono ode wo sika bo adwuma no mo bia mpa bada eto da obetimi aka se wa bo adwuma na adu baabi aso na nka nyoma bi hia aso saa bere no utimi sa wo to benko hwe nifa na Yesu kwa asendua no so mpo no otia mu kura na onyagefo of ni nyankopon na nkasa osuma na asase zo no edu baabi na ofre nyankopon na nyame yi na ye enti mame nka nkire wo a wo hwem ya wotie me e obi hwem osofo wa ye Kristo ni firi ne mofra se ono nya sofo ansoso no wadi nyame achi ache amofo bisa ne se na wo nyankopon no ye den e wo hefa mama bi tim papa bi tie me ni mra obedi na asase so o devoto ne mre nyame fie asode dan ahodo osofo missionary journey amanfo teten soli bebre aso ene e kamia yese onya hwembo ivi asofo foforo kura aba ne mpanyimfo kura asafo no kura ye hia kura no ne ye bodin a osofo ye mu ni din aso de America kire on se ma wane nyimbom se ya twere odin wo soro amen de wo ye nyina nyankopon ayedan ehu na mere sem no obehwe wanumunyam enti me ka cha hwefo ne atiefo se mo bia hihim mo bia anyadan e ma na ba mumu yanko soa wo nyame adwuma no na yenim se ya bre anya kwada nyuntufo no se ye wo eni da so wo ifa e wo soro eni da so wo soro se nyame ya medika fo na yenso so obeya de obeya maye hallelujah amen ma me fa sanche ma eye CEDAR awa ahwefo na etiefo nyina samre bia mo sai mo bre no mo adaje na obo ha na kosofo dantemo anso ye di CEDAR awa ibaye just one ye chenyame asem owie a wabompa yansa na wada nyankopon hyiram na bidi wo data wo Facebook no so ya da like page no share page no de won commerce ba sana tetifo no ye ya osofo nyankopon de won anamo ye den esisi yi enti won so koso a na nyankopon ebehira de onamu bia ya dance John chapter 9 or say okoto obi a oye ni freni free anfa bubweni oboye ni freni oboye ye be wono no no ya pacho eto da so ni bone be na nipa na ye o se sene be ya ewurade nyankopon enumunya ebedede hallelujah amen enne sene wanya ntia no CEDAR wa ye ba nyame asem ya de bra hwefo nyina ne se hefa ena ye gya no mo nyankopon no wo Abraham ni Isaac ni Jacob mu nyankopon no sa nyankopon no owo hefa boso me bia won semfo a me pegya
ba afidikase so na me ne ahwefo na etiefo ye bobo ho eto da osofo nneoma bi ese nte bi kura se asode onko bi mu ene nipa bebre dona no ayedan ajo aso eno so kan kom hye no ho wasese menu be kwa wie ya eno mamumu yonti nipa bebre dona no be yedan mama me ba sa me be hye onkran my god me ba so wa ho hye me yes sum nipa o yes the obo ne soro na sase yasum nyame tiasefonya o tiasefonya nkopon ne yasum no enye nipa na bere sem no nyame ba kire se my god enti ya ba ya hwede tetifo no yo osofo nyankopon ni monyam eba omoso na bosumi nyina nsemfo amayi a me se ye ni ahwefo ne atiefo enti samre die wa ho hwe me faofon obo ho ntime ntoka nche no ontime ntofie ma no anso na de wode man nei senia Peter no kan no osisika ne dweta de ye ni bi na de ewo ene awurade Yesu Kristo din na omode din no so ma oyarefo no oje ba na so oje ma enti wadanfo bi wunua bi wabusuani bi fa fo frɛ no wasa protest ne se CEDAR awa no nyankopon so mafo no one na badwafo na bedu ewo SOMPA TV ne SOMPA radio na nsama o kanyina ya sama eya hinta sama nyankopon na asoma wo enti tie bi na adanse ne so de yepi mo a mo hwa memere da yetimi bo adanse over 2.5 hour mo a mo hwa tele one TV from 5:30 to 6 from Monday to Sunday hallelujah ye kire wo se wo hawo no nyame betimi aye se Yesu nya bamu a oh Jesus akudi bia brase ebusua boni ne de obonofo na hye senye yie bia Yesu nya bamu enti de me pese na hu wa wo hwe me wo hawo no bo modin na manyame bam amen nyame nya bamu a wawie na erade bema na nimu nyama to so me mpai bo sa bo so me nyame ma na wo sranto ofie ho amen wadwuma mu ho ba bia o ma wo amen onyame nsoma na abofo amen ama o mo besra wo amen ebusua na hye dem no ba bia wadwuma no wo de waso wo banu mu no de waso wo awo no mo onyame nsoma na abofo amen no kosra no hallelujah amen so me asema ye na ahwefo na tiefo kyana asem no mu odu enti wo be fa o twere dua no na wa fa onwoma bo so me asema ye kanyina ya say God's character and anger onyame suban asofo ne na bufu enti wo a won hwe me a won nyame ananti over 70 years 60 years obo osofo ya wono to kristosumo that's right ya wono na no ya memeda konhwefo ni ya wono na no ya gidini yes ya wono na o ya pentecost ni ya wono na o ya catholic ni ya wono na o ya CEDAR ni ya wono na o ya deban asori akasie sini that's right enti no ya wo wa to kristosumo na me bisa se nyame na osum unim ne su unim ne ban yes unim di otie no otesei na so for nyama be ene nyama ye kasa ho no ya hwe nyankopon no ni su ba ko no se o ye den o ye odonfo se na no ye kan no ni su ba ko no se osan uwa bufuo ana ni su ba ko no se ono nyankopon na bufuo solitia oman enti de se oman Ghana se omo amudi oman na nim no eye nuema ono nyankopon pa nyame bufuo tibe ba oman ni nyina so ye oman Ghana nyina so enti kan a o se nyankopon bufuo aba oman Israel so odo wona hye wona atamfo nsa etoda o se 70 years etoda o se 40 years etoda o se 7 years etoda o se 6 years enti nyame bufuo no eba oman so eba abusua so ena nyankopon bufuo no so esan ba obibia oye widini wona oye bone omoye echiwade niama nyankopon chiro omoye no nyame bufuo so ye dan ekọ won so ena nyame ebufuo no so kọ ankora so enti na wotwi me no che wona nyame bufuo kọ ankora so enti nyame bufuo betimi aba ya ye wodan ma yemu ba akoso na ya kan nyina no
obi enu wa osofo nyame bufu ebeba no so individual enti na wotwi de me no kan ho asem God anger against individual na wotwi nyina me no kan ho asem nyame bufu a eba nipa ankora eso enti ene hunu se ye woni pebu a nyame bufu timi bawo so e ma de bone ebeto na nneema ba na di nyame abufuo osofo eba eno nene ye bekum na ansa na no ye nuanom a ye ne omo som ewo Facebook no so moma ye ma omo akwaba enesi na Ibrahim ewo so Ivy Ofori UK wo so mere akwa ewo so dendeden moma omo akwaba wo so Comfort Ajay enso ewo so Safu Junior ewo so Boama Alex ono so gina so Linda Owusu nso ejina so Agnes Nyame enso gina so Evans Kakaliwal danso ejina so na Princess Michelle Amponsa enso gina so Marilyn Ayeyi enso gina so Ivy Ofori Safu Junior Zinabu Amedu Patience Apasanaba Dankwa Bright enso was so Prongu gina so Catherine Ekwe enso gina so Felicia Boatin ejina so Linda Owusu enso ejina so Monica Owusu ejina so Benis Japan ejina so Dina Asari enso ejina so Grades Boampon enso was Apple Bismarck Ruth Asamwa Ochre Grades George Owari Felicia Boatin Osei Akutoba for Gloria Sisofe Gati Grades Boampon Nana Yaudako Mami Efia Pukuya Sifa Jennifer Tony Akuta Mary Aqua omunyina ewo dwumade ne so yamama kwaba ene mon share link no ene inshira basem fire more fire ene edit amo agina so dede mon share link no na ene mon share SOMPA link no na mon san fa modia ben mo comments nya de emra mon share SOMPA link no na mo fa mo comments emra yakopo onshira mo ene osofo nyame abufu a eba nipa ankura so nyame yedi ka cho se onyankopo wosu nyankopo ni suba ko ne se nyankopo ni bufu that's right na osofo nyankopo bufu a ehu papa unya ohu onipa untimi dwantoa obi se ya friend say onkopa na choma untimi nkofa dwantoa hin se onkopa na choma na so ofom nipa obetimi akohu opanyi bi so onkopa acho na nyame bufu wa enti nyakopo se nipa bu ho a de oye ne se oyi nani yedan ehitan na nyame betimi yi nani ehitan for over 10 years 20 years nyame yi nani hitan yene na nanum Israel for amokodi Babylonia for 70 years o se Jesus 70 years no so ansa na wasa abehwe eno na Daniel ko king kan ko boboye nwoma no say 70 years na so still nyame mehwe won eno no pai mu adade for 21 days Persia so nyankopon bofo eba edi mpaebo ne mu aye ba no ahohom osanka dwum sen ko che onyame bofo enti wo a won hweme a wotie me se Persia ahohom teme kos chi obofo a odi mpaebo emu aye ebre Daniel dia na chese me ne umieno se osoro wei enti wa amwawa wan na betimi abo eno na nipa bebre nima eno nipa bebre ewuwu na nipa bebre akawa de ba akopɛ saa de na de ntina nyankopɔn timi nyama eno na yesi yensua nyame ni bufu na ose oka according to atebufo nwoma Judges chapter 6 ose Israel for ye urade ne so bono or the one shall one atafo sa for how many years 7 years oye bibi ana atafo na be sen eno be hwe no bitim na wade ne be ye pe obu ope ba no nya to ne yempe osofo be so da ye ba akopɛ na asay obetimi buabua ne nyuma osofo ye investment oso da ye ba akopɛ kɔ onana no makura na nyame nyina asay ende ye ka kiro se nyame bufu a eto da nya bronsam yemie ye twere sam ne nko Numbers chapter 12 verse 1 to 16 munti asem no ye ba
numre eti dumienu gichemu ba akokosi dunsia na Miriam ne Elon ekasa tia Moses se owale kus ni ba efri se na wawale kus ni ba bi na oka se Moses nkoso na Awurade nam kasa na onfa ye nso nkasa asafo nya botana hwefo nti o obo e ba se yansam no ba se ya na na dwuma ye bebre ma ure mfi se nipa ye friend se Miriam ene Aaron omo nyina ye Moses enu mpanyimfo omo nyina nyini chen Moses eno Nyankopon Efrem Moses ena omo ka ho ma ure mfi se Miriam ya prophetess o ye nkomhyeni ba o san ya nyumtuni ono no omo twa Nyankopon pipe kokoko no omo twa ya no ono no peja Yehowa honyum ma asafo no nyina to Yehowa honyum o se no to Nyankopon akoa Mose no honyum enti dia me pasa me ka kire on se omo na ye ni omo kasa nyi omo nyini chen Moses enti tie story ni ye omo so omo ntie ase se wakoware kusu ni ba wakoware Ethiopia ni ba enti omo nyinyi tia Moses asofo to aso na oka se Moses nkoso na Awurade nam kasa na onfa ye nso nkasa na Awurade te na obarema Moses de na odwopi sine nipa o wasase so na atafa to so MC ya atafa to so Numbers chapter 12 from verse 1 to 16 ata MC ya monfa ento screen so na omo person omo kenkan bi no na omo kenkan bi azuka monya adwuma awo honyame hira mo pi enti osofo to aso ena Awurade ka kire Moses ne Elon ne Miriam pofire mu se mo baasa mo fredi mlahia ntomadan no ho na won baasa no fredi na Awurade sane murunkum dum no mo begina ntomadan na no na ofre Elon ne Miriam na won ba no fredi na waka se muntie me nsemoen se Awurade adifuo bi ewo mumu a ka be mano bro kombo verses verses na okase muntie me nsemo e se Awurade difuo bi ewo mumu a ade hunu mu na mema mo hunu eme daye mu ana mekasa me kire no enye se makoa Mose tie ne no ono na mede me fie nyina ahye ne nsa tie Mose so osofo Nyankopon de owo nyina ahye Mose enti ye woni pa bi wasase so a osofo oba asase so nyame di bibi ye dan ama no enti se nipa no eya ye nhwe se ye ni omo dili a obo ye wo no ya wo no so oba ba ye ohene oba ba ye ohema oba ba ye kanini oba ba ye president oba ye sofo that's right what the buy Nyankopon se mede me fie nyina majapa de nyina hye densa osofo to aso ano na mene no de kasa ehunu mu na enye mbebuo mu na ohunu Awurade suban na adenti na mo anso se mo bekasa tia makoa Mose na Awurade bufu on na wosimu koe na mrunkum no firintomadan ne so na hwe Miriam ayale kwata se suchirema na Elon dane ne ho hwe Miriam no hwe na wayale kwata na Elon ka kire Mose se wo chewnie miwura mfa bone a yedi nkwasi asem ayeyi ento yenso emano enye se efunu a ofiri ne na yembae na ne honam fa CEDAR na Moses sufre Awurade se o Nyankopon we mesra wo sa no yade na Awurade ka kire Moses se na se na agya ehinam na ni so ntasuo kekempo a anka na ni enwu nanson ana onto no mu nanson nstaban na chi na eno akiri ansa na onfa no mla mu bio na oto Miriam mu nstaban na chi nanson na oman no antu kosi se ode Miriam ba mu bio na eno achi no oman no to free Hazirot na okokire nstaban o parents amen verse 16 asi hallelujah amen ahwefo ne etiefo ena moten sema na ya kan die na ma Onyankopon bu fu Miriam ni Aaron o se Miriam akaseti ono ani nua ketua o enye ni nua panyimpo wa kaseti ya no ena Nyankopon kasa kire Miriam se Moses ne me yi no ena me di me fie nyina ahye nensa na me ne kasa animu ni animu
ene die na me pesa ahwefo na etiefo ti ena ade ba ko ne se osofo nipa kasa tie nipa nwene nipa bia nipa bedi natem nipa bia nipa beka ne kiri asem nipa bia nipa betwa ntura to no so sa nnuama na ekoso no osofo edinyame bufo hyew eba nipa maso osofo se nipa ni nso ade biomo enye 21st generation ya yewo mu yi wo hwe nnuama osofo even yenhwa mampanyi yemfamfri the late JJ Lawrence nyame fa ne kransie ne yemfama the late Fifi Atama professor nyame fa ne kransie ne yemfama president Kofo bebia wo bia nyankopon enya den enhyira no ne yensamra your friends former president so Nana Adodankwa so ne yemfama the sitting president His Excellency your friend saying John Mahama so osofo omodiyome obo ho oko pere bebe ko twanto wa brochire ene ye tam sika ne oyiye no de se get fund o ene we sisi ku dan kakraka obi wako tenama ko suya nwoma o osofo anyo baba na siye anso nipa no ko TikTok oko Facebook o did sitting president former president atema onwene ho ye nana o say tutu autosu mie na yo penso nana nkwanso nana ya sentiment wura so obi kasa etwi nana onwene ho na banya so na kasa no sofo se enye se nyankopon yi so ba betena so ontimi ntena so o tra so ayuda yes obi kasa che ni gamanche onwene ho ye kotogbenumu ni yesrem na srem na bamu ni pakase tia wo na afa sofu ye de ba sofu okura so a asa sofu die no asa nipa no ni bibi ye eno sofu so ba be di sofu akura ketua so ejina so no so life se ne be ya obenya followers asofu nyame bufu be ba wo so ene ni papi nyame bufu akọ so eno ni yare eni eduro ni ohaw ni amane a emene oman no politicians our party enti o didi party bi mpanyufo atem on you know o twantura agu won so a o se ema wani ntra de ben wani nton according to Proverbs chapter 6 verse 16 to 19 o se sa de we ye minyankopon me de ben me kra echi wade anso eno na so for ekoso ene akura kan sematia panyia obi akasa tia ono akasa ne nua ketua nyankopon ma yare egu no kwata egu from ne sroko se ne from fita uhia na nhwe Miriam so ye oba odimu oyo prophetess ese ewobi na ye den ewie bi na krokra no sebu wosika se dan abaya ye di tumi kura ma no so oba krom ha se oba passa kura as police station dan kura ma se ne be ya ebe bo ma no kura Jesus ko si na no mo himfo so because o mo na asase no o mo na no mo e no mo di asase na ja won so onhwe so ene nipa mu ade osofo sa ade ni di nyame abufuo ebe nipa so enti won de to nipa ye friend saying Miriam enti obu onyame abufuo wo so obo mpa ye mfa o wa fa phone ena wakoto credit kitu bi atoso ena obi papa obi maame wa bobra na ye yatia fidie so no enya na ye disofo enya na o ena sofo ba kan meti won manyame afa me so ade won ote bone mu won na okom akom ti omo so eto da kom ti meti si obi so me de ne bampa bo fi ho asol fi o dana bampa na tiefre so wias eni frafo na wa fa Kristo one urade na nam wa po wiase we are come 27 years je na me pasa me ka 20 ye betre fidie so na wo nyame asoma ye se ye mra na wo nim osumakura ya bana sanso na ye wa sofo akese a osofo bi wo mu nyome bi wo krom ya dehye a ka evi komu krom kura ne hene kura no
ka kuro ni nyina ye kuro no wura anso wa po wiase ena wa fa se ofa sofodi ena ye hwe de ekoso TikTok ye hwe de ekoso social media eni bre my god onyame abufo beba oso ni di asofo nketua no mu bi ye ahimfie nketua bi ye politicians obeto party no oba party no mu da ben na ka ye land ye di so aka nya nuru so kameho serial caller kafu bia ye na me pesa meka de ye na edinyame abufo ye den eba oso waka setia Moses ena bisa se wa ho hwam ya uti mu hwan na waka setia na osofo ene ye de awura suku mu ye de awo fie mu akora ntimi ano ontimi mu akora ena akora timi di panyi atem timi dome panyi na wontie de Proverbs chapter 20 verse 20 osofo kan ma hwefo na tiefo ntie mebusem etie duo no yimo duo no aya Kevin aya ata mofanto yiso na hwefo na tiefo ntie enche na de nyame asama ba wieye de odome na agya ne na no de odome na agya ne na no ne kania bedum esum kabe mu ne kania bedum esu kabe enani papi kania na yeden edum wo shabrabo na se fefefe na wo favor no wo grace ye kan nimdi anyame de achew ye kan hofa nyame de achew anyame de basa na peke wo ewa busuan boni bi mu nyame yi wo fre kura bi ase a osofo baby anyame de basa bi apagya ni pa bi so ye wo muto kokko so ewa se kan ne ka mo so aba anso na won se o kan na dum wo ye bibi anya yi o kan na dum ni nyina ye onyankopon abufuhio na aba so nipa bi obedi natem nipa bi obetwa ntragodo so nipa bi obeka ne chiasem ya obi na wakọ ware oba enti won obi hwe me obi tem nyame kasa kura wonte aso aye ho te se de nyame kasa de nyame sese ene nyame sese nyame se de na bebe se kira odaya kura wonte ase ka kire ye na William yedifo adoma chede no gu ahodo enti Hebrews chapter 7 verse 7 osi di oche so ene asofo nketua ene omasi so de me pam se me mamu hunu mo hwe me amutie me obompa na ni patete to obompa na ni pa nya yaresa na ensa yo dabi so fudie ti se police ejuma ti se soja ejuma homa no ebu okra na soja tade no ko wanim duru baby kra o nhye bium dabi Emma Shafo no be sha won tade on she soja tade dia na me pesa me ka kire ahwefo ne etiefo nyame na ye di na chi ne bufu na kwanya ne bufu bio ne se ukunu oyire unua osi yemfa nidie ma dia nidie obi no kwa ware Ethiopia ni ba kesi ni ba se dia ben osofo kusu ni ba na wo bisa nyame so obuko akofo no woni bia nyame ne naka osofo kan ya France Proverbs 11 verse 2 na yanka James chapter 4 verse 6 na yanka Luke chapter 14 verse 11 na yanfansi ya wose ahantan ba na niwo ahantan ba na niwo ba ena hit ahantan kwa na ekoso ahantan kasa dwe osofo amanyame abufuo bani paso ena me ka ankora me se ya wabufuo eba oman so ya wabusuo eba ewo nyame abufuo eba oman so nyame abufuo a eba de ben abusua so nyame abufuo eba obi a wakodi bone wakodi ewuso ena ewo nyame abufuo eba nipa ankora so we de e kan onipa biara oye den hantan o kan asem na wani nso ade osofo kan Yakubu goma ati na nchichemu nsia o se na enso o madum bebre mbom enti na atwe no se onyankopon sia hantan fo kwan na odum ahobrase obi a ono nyame kasa enti ufa ni die ma no obi ene abusua panyi na ahwe abusua no so ama ene mo aheden mo anyinyini hwe kwan ono wabusua panyi kura kasa hwe kwan o fa so
obo okura na aso no mpanyifo elders na onim say heaven nyina Nyankopon or elders wo also 24 elders in heaven eti asofo be ba 9 hallelujah amen enede na make kan kire mo Miriam yade nyina ayede na okoye okaseti ya ono ani nua enye obonte so nimpo enti wa wo hweme ho na okaseti ya no se nipa no nim ni ye onim apam ono Nyankopon wo ho na wakaseti ya no obi kaseti ya wanko wiade wanko bokro no wanko ede yade ayede abere no na nyese osan srema no mpo a ko wiye kan difu ye nyina ko de koy osi krono wa ebe yadan beto aso enna ma wani mra ho so ente bosumi we ye kanyame suban ne nyame abufu ho asem nyame hira eye sida awa ena wotie no ye bon ye kanyame asem wie pe ye ne wo bon pai efisa de ba ko ehum ba ko no wo hye wo wi ase ye Bible. The powerful force on this earth is prayer. A human word ding eye Bible. Eno na Joshua pagya ne nsa bom paye na diye na no na wi agina. Eno na Paul ni Silas bom paye na efiase wo so na edan ebiebie na wo be bom paye. Emma bibie si wo ukurom bibie si wo adwumam bibie si wo wawadue dem omana se so omon obana nya sa na omana tie wo adwuma na nya sa na wo adwuma na tie me se enya sa na Kristo so no tie one papa unti me so de mo pa ya bio anajo wo person so ro unti me so de wo ne te kura enya sa na wo tie enne ya tun na mre bi agu so sorry wo wada sorry o se wo wada sorry na nya ne the free wu fom na Kristo be hwene ama sana afiso fo kan ya na afiso fo womatinum osemre aye wo mu no eye brebon ne owo nsu afasi ya basida wa ye dinsuo si na yade ne bronsam yade ne nto yade doso for nsuo si TV no so wo documents bia including CV including ade friends of passport o baby yadu kun bi ya ne photo bronsam fo baby no mum and photo to say nyame tumi nyame ahoden and watch night as no make us osafo nyame hom si Gideon so no Bible so oshena be no according to Judges chapter 6 na amai aboafo beboa no and nyame hom ba wo so a aboafo na beba Bible say nyame hom si Samson so e si ne so keke no and nyame hom ra ofie ho bebra wo dem ho o se oteti jatem ti sa brechiri ba and nyame be kasa amen Our Facebook no mon type say God have mercy type so 3 times nyame bu for ba so asem yes rade ma huya mobo ma wa dom no be ntoye so erade huya mobo erade ma wa dom no be so yeso erade so una ma dom so na o de die ne efri yenuma na e de ahwa ya ho be wa no bon pa say erade God have mercy upon us God have mercy ya dia ba nyame bu ofu ya ni o se o ya ni so God have mercy in the name of Jesus in the name of Jesus Christ. Nyame asema ba ya yasro boniface wie osofo ye bompaye My God. empire edikan ya ye bo nyame di obibia ba asase we suma botaye ye kase urade Yesu ade biara memfa mani hu
edi minya na edi minya edi mi menya edi mi menya edi majumenya edi majumenya mawarenya makwantu semunya makwantu semu shebrenya meshebrenya sene beya botayentia ba asasu weso emmemu saade no Ewurade mpenguma me nyi ntumo me break it out I break out one na bompa Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Mama, some of Facebook news, someone type of I break out. Ya bompire etosubin osofo. Nyamiti mu nyadin. Osai odomfo. Oso oyodomfo ni moburo bufo. Also Sunday, Miriam phone so nyina che. Just 7 days back. Na kwata obi anim yade ya ne kon ya ba ko ya kwata. Yes. Jepim. Ne sa yade no. Enti na Israel ye yuko kronde ben. Afeso nechi. Aso just 7 days na ko. Minim o how bia onamu. Enem paya ye boy ye de yakoma so ade ya hye na watwe foforo ase. Enne ye brada ba bi o hwe mi fre bia. Onyankopon so onim de hia onyina so giso obisa. Obi wo ho a wawo sem. Oba wajuma yade bi how ye de yakoma so ade akwurade paya ba ko pe na ye bo. Obi wa no de wakoma so ade ope ba o se urade cheme ba ne bi. Eye dwuma sem o se urade kasa obone for de ne sa ka oba ukunu wa wade wakwantu sem wa dwuma sem home office court sem abanyama ne ahefia sem police sem obi how daye so basa atase bawo so o ne ho to wa uyem hwehwe ye o se obewu urade tumi bawo so ka se urade Yesu o se yemfa ye how ne ya mane emra wanim efrise odwene ye ho 1 Samuel chapter 1 Hannah de nakoma so ade eba wa urade anim e wo Shilo urade tie no wakwa akwaku nie ye wo wanim sese ya urade tie me bi wa na bompa
Jesus Christ. O yare na o hwamia fa onsa to baby a yare no wo. Obi bi yare afso na fa onsa to ne so. Na ayaresa tumi eba baby a wo bia baby bi o hwamia wo tie me o mindful from so across the globe. Baby bi o wo biara nyame sa o yare. Nyame de sa account. Amen. Erade me suma wa yaresa tumi. Obi o hwamia wo tie me. De nani efra na nenente. De we bubu on sorry nante. Amen. Moja mu yade ntunyira. Amen. Mo yade ntunyira. Amen. BP ntunyira. Amen. BP ntunyira. Amen. Ya owi yade ntunyira. Amen. To yade ntunyira. Amen. Ono fo ne chechireye. Amen. Sunsumu yade ntunyira. Amen. Ka yade ntunyira. Amen. Be healed. Amen. In the name of Jesus. Amen. Be healed. Amen. In the name of Jesus. Amen. Obi bi o hwame so a o tie me a opa awo. Erade mfa bantu yem. Amen. Erade mfa bantu yem. Amen. De opa adwuma. Erade me adwuma proma. Amen. Erade me adwuma proma. Amen. Jiwe adwuma. Amen. Obi bi o hwame a o tie me. Ah, o adwuma ye bisi basa. Adwuma no kai baso. O adwuma no egu. Erade tumi mowura o adwuma no. Amen. Erade tumi mowura o adwuma no. Amen. O ton wa ye nto. Amen. Obi shop na nipa nwure mu. Ye to so ye ntua. Amen. Obi a wo kokwan so. Baby okofa nuoma. Ekwan so bia wo nuoma wo habo. Baby e wo bia o hose bia Erade tumi nto ho. Obi oye wankasa wa adwuma. Di oye aban adwuma. Di oye ku adwuma. Nyame tumi. Erade se won san adwuma. Eso no no Erade be hira. Wo Yesu demo na wo twi adwuma sam nya yie. Amen. Ade bia wa boso mpa ya che. Oh my God. The bomb pass Erade nyama. Amen. Erade nyama. Amen. Obi bia wo te bone mu. A bone a chechire wo. O no menu bone. O wie nsan. O pesa o de ho. Aso ntime ne ho. Erade fa ne sankan. Amen. Erade o de ne sankan power Damascus kwese o fa ne sankan. Amen. Ya me ho no to so. Amen. To ukro no so. En to ba no so. O Yesu demo. Amen. Obi bia oye nyame dwuma osofo wa paba o nyame dwuma ye boafo wa paba sa wo to nyum ade bia oye boa Erade Erade ma ne ngosra na nya kese wo so. Amen. Erade nshaw ma wo hoho. Amen. Ade bia ya pam ade bia ye hye bia ya to ma Erade fa ontra. Amen. Yesu demo. Amen. Amen. Eno bompa ya gunsuo no so ene documents no Erade obi o yare bi ewo din ni yare ni din nyame tumi mbowra nsuo yi mu. Amen. Yare biara. Yes, Lord. Entu yare no. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Nsuo na ne healing water. Amen. And then the blood of Jesus. Amen. And then essentially nsuo miracle water. Amen. Afro documents bi a me fra dance eguso. Amen. Me fra nyame grace eguso. Amen. Je wa dance. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Obi o de phone atoso Erade ade bi a wo hwe ni mo Erade ya ma ho. Amen. O ya ma just 24 hours. Wo sa ka wo Yesu demo. Amen. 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 Ahwefo ne tiefo nyame nhira mo pi. Amen. Ya de mre ene ye dwuma ofidie so ye mre na so. Ye mre na so. Enti ye free from 10 to 11. No mess na go screen anim no eyemiensa ofra me no be bom pie for 1 hour. The person ne me kasa nyame asem na ba ye ne da ye so basabasa bia o so nyina manyin to no man de kan no say WhatsApp 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no matter so me 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 no me chat to 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 nyame nhira opi Amen. se one ye som ye me bom pai ma obiom se me de ofie ho na ye so Bible say obeda ama na ya ya wo de Amen. ofie ho
o mba no wabusu nyina me de o mo hye Yesu mogem nyame ma ho ma asɛm anadwe o Yesu dem amen koso na hwɛ Sompa TV ne Sompa radio menyi wa fidie ne mfiri a ye free ha so foforo so ba obode nyame sem ne mpai bobrɛ koso na oni omo nsom na obeye nhyira nyame nhyira opi Yesu ya adom na Yesu ama o kyerɛ the same time 9 o'clock to 10 o'clock ye besa nhyia wa fidie kese Yesu bye bye. SOMPA free titi o.